bronya no ana ye die no e na Badwam nso ne de somwo ewo eye bronya apata no ase no na ebra so se metwetwe nkomo maka kire wo se apomodin ne de wubenya ye didie ye nante ye kasa kwan ye fa so da ye nsu no mu ne ye da ne da asetena no kra no etina Bible de kan se ye ni aduaba ne fa ha ne nsa yare che se yade na beba na haban ne hemfuo nanim hu nimdie nim semete haban we eka we hu de ye aduro ma wa yade kro na ha wo no ase ebetu enye obi a nya aduro bia na ya ha aduro bia na ya ha mpo a wo hia de wo hu nimdie obeka abom ebetumi asa wo yade na ayaresa bia ba ko aga na ha onam abibiduro kwan so etu yade ase ma omanfo nya kwa ho san ena mene opanyini a woda no ebetwetwe nkomo no eti yenko Lucky Herbal Hospital oni ebo mra ne se waye lucky na mene opanyini etwetwe nkomo ewo ho opanyi mache efisia panso yada mo ase safi mu ni nyina mo na mabiduro kwanso akurakura ye bia nyamo anke mu bia wu yada mo ase Yankopon hira mo pa Lucky Herbal Hospital yendi honka enkomo kakra yade ahodo ben sa e na mote ne te e wo Lucky Herbal Ebi nso nkoma Ghana mawiase afana nyina. Ipacho jiwe mame. Ebi nkoma Ghana mawiase afana nyina. Lucky Herbal de etete kwafa amwa obia ni hono mu a wo mai monte Lucky Herbal nka. Ne yeka yade ahodo ase ne kan one professor in herbal medicine. Obi bia ni ho abodi ne yakwaji wo UK. Na yeka hahai ahodo ne yade ahodo a yesa yade bi say stroke, diabetes, pressure. Yenkonja HBS hepatitis B. Na afi awo mu nsem ba ma oyeboni ana oba oyeboni a onwo stomach ulcer ya kan obi an sperms adane anasa hoodin nim ya kan nya koku ya kan nya sisi yare kranko tipa kranko yade ahudu bia a wati as far as so atete okra bia de Lucky Herbal oba ya so ya yehu anti yetenete na nya biara na me kan kakase ya sole ya na yekotenete ye wo mfidi ahodo a ya de hwehwe machine te so obi wo infection pa your valid machine be check virus na hu no dodo ansana enti ya mfa duro nkakani pa no kwa enfidi ahodo no ne ya de ye hwehwem ansana ye hu okra no ba bi ogina ne ya mfa kompa duro so nsana nta wo Lucky Herbal Hospital ya de enfidi ahodo nduro ahodo eduro bia ne yare bia nso ne hu aduro ne yesa ho ntimi ni aba ya sa yare ahodo bebre ameka ade be che ya yeah Lucky Herbal Hospital. Minim se nka na clinic ena Nyankopon ado be se mo page madu hospital kire se monya akade ni mfidie ni niema e wose mama body se e hospital papa baka so ne na o fidie kukuda yanhwe ade ba ko ha adwen pa wo Ghana na yemremu ye oba wakwa awade na awo nwa ye den ana ba ma awade oba kama wontumi enhye ne nyinsen e ba sa ne de ense tenetene wo so no awade dadaada emfie aduonu minim so obi kura ba mo hodo mo a 30 years mama na wo ba e ho so ye ni mu nkomo awo ho asem no ya menu ya mesade wase bio ne akwanya wade ama ye ka wo ho asem de a sa obema kware oba ne na abusua hwehwe ne awo nkanka mo koye popi bi de na enya 3 months 4 months go in ase awo mba oba no modie ase dane ase kurafo agumafo de bobo ye mpa wani mu ahwe bema no nso de nokure ni de bia ose owo inti oni haw nanso bema bi wo haw mposen oba menu ye ka wo ma san nyoma bebre na ma awo ne emba na ade ba akwa ya ye refi ansa na nka wale ne beba so no ese ye kɔ ne ye kɔ hwehwɛ ye mogya se ye mogya hia inti mogya na ehia ne etumi ho se bia wo wale osumasi a obawo yanya ne sa nti akire na akɔtwetwe nsɛm bebre bio blood group ni yade a ehia pa atoso mienu ye obi wo ha ye bema ɔse media me wo ma wo da ma emfa wo se wa wo da bema onkwanmoa ne tumi dane na sperms ne tumi dane a ye azoospermia or oligospermia ina afen so emfa wo so oba so awoda wumbu tumi block na titire no enioma ma wo ne mba bebre ye ma na omasisu ye besere se aya mo nye ahweye wo yinsan yigu ho because nkosia na esro bia ne yehu Yankopon se ne osidi ma no obi o ma ne na obi ho aduo no obi aduasa nanso ne ahoɔden wom ye bɛyɛ dumie no bɛ enti so wan hwɛ na so yigu a da kye ebetumi akɔfa nsunaso ahodo ade abrewa wo na obi nso hɔ a ne wumbu no ablock ba nkosua ne bi hɔ obi won so fallopian tubes na block enti nkosua ntumi mfam beto na wodie na bɛma nkwamu afa atumi akeka ma ayeba wan hwɛ otete ho saa wo nim dia de bia wobɛbɔ bayi nso na nya bayi bi na ɛhaw ɛba sa abrewa bi tifi abrewa ma odie no
enya wo a enuoma bi nkoye wa wotoa no na wotoa no ye wo bi te say fibroid bi wo ha na edem bi wo nso na afifira wotoa na no ana ne ho bebre se wanhwe na wanto anamo na obi a wo hu nimde amfa wanfa kwampa so a wo betra ho sa amade a kyew me ma afem so be ma bi wo ho no a opema sam bebre aponche sen na o sen ne se ehwi wo no inti be ma wodua na wo twefa baabia na ebia no wakonya infection no so ubenya dodo no ye true sex nkita hodie nti wanya ahwe ye na akonya yare mu nda ahodo mo na so wanya bia ntie anhwe na wahu ansa wo yare a biti se infection biti se ebia chlamydia syphilis gonorrhea UTI sa infection no itumi didia amese wo testis mu ana se ne produce sperms no etumi ese no eya ohwu abani mu na produce sperms no ti da ache betumi ama awo no ho ayede ama na sabe obu ho nso ndubone no ene sabe nsade no na oba bi nso ho no nso ndubone no ene nsade nioma hodo bebre na menu aba etumi si awo ho kwan awo no emba na se woni mo bi owo ho nim dia se Lucky Herbal Hospital yadi mfidie ahodo scanning womb ne hwe tubes ne hwe ana se be ma nso ye be hwe test mo hu se sperms na eba no eye ana se si mani ya papa ene ya wote ho sa na wanhwa ade ache wa brabro no na se adwuma no yeso obi adwuma mu brofo obi ate na adwuma mu brofo so ampa Lucky Herbal Hospital honkomo ena yedie no afedo kensa nhwe yade ahodo be na wote ne teye betimi awura mu akyerɛkyerɛ manfo ho nimdie ya ombetumi atu ho na mabo akache yade ahodo ayete ne te ene yale a ekun krofo pran krofo ye pressure na pressure no eye adwen mu yare ye hu ayankopon ye yakoma no te se bento pompi moja na edi afrosane ko nipadue nim na oye ntinkitikiti bi edi ma adwen no a ekai nipa ntinipa obetu na ye wadwen obeye bibia ye wadwen adwen mpo na kire o se sebe kafra twe obe ma kokɔhye sebe obaade mu nti sa adwen no se ye adwen produdu anipa adwen so a epai ntini paipe na ama yenya stroke nti pressure ni adia ekuni papa na me nkan so nya ena me nua ba yare ahodo bebre wo ho a aya na nipa dodo bebre nam metumi aka se ateso asase se nipa be ohawu a yeyi mu aduowotwe mienu a ne eku wo mo ye pressure etoso mienu ye brebuo mu hawo a ye liver emu hawo etoso miensa ye kidney nkrofo bebre kidney mu atochima omanya hawo mu omonim na wo besi da be ho chise ni na wotu anamo ba bia ye nhwehwem ahodo wo liver ni wo kidney ni mu na ya hwe heart ya akoma ne se etumi pompe dodo asese pompe do hwere bia akoma na se we no kranka wo ntwenye yade na nsa we we so Lucky Herbal Hospital ne ye wo lab run test who say yade bi ba na maso ano ntem okay na ye yankopon boy no ma ye srade ahodo mienu ye srade papa ne ye srade tantan nti sa tantan bad cholesterol no se didi ni padua ne cha esisi ye ntin kwan nti moja ne yakoma ne be pompe ntumi ndi afronsa ne nkomba nti wanhwe yi a ede o sentin kwa na sine nti na apai wo na mokwa na wate ahwe na wadwojo nti menua yale ye silent killer pa wo enebre mu a meka ho asem yenkonja stroke yenkonja pressure yenkonja diabetes ne yenkonja liver and kidney mu ehaw fahin na yebehu Lucky Herbal Hospital yo medasipi Lucky Herbal open yenkrabata a head office ogomwa ogwakrom in between Winneba Junction Suredro Road onsa beka etakra de Nkrofro Junction Cape Coast abra baby fuchufu plus car no on sabakan asinfo so GN Bank dan on sabakan otumfo kronkuma ase yawo Abrepo Junction mayanka baby eku na ntwe na Nigeria FM echi honoma Koforidua Old Estate Junction anasnate traffic na ase pe on sabakan akosomo villa ho na afenso ashama Roman down Jellicoe Road on sabaka Lucky Herbal Hospital aflawo yani police station na edin hwanim Accra yani Central University Connection de no na edin hwanim on sabakan ho na yambra Connection yawo New Market Road, Okrudo Bridge, no so be Lucky TV one on Sabeka Lucky Herbal Hospital. Until Lucky Herbal there, young Krabatano, Miniaba, a baby. Nesen Krabata Makoma could do 10 and now one more to apete ye be ben one na yenye numbers no. Dok one more person of free who dear ben no money direction na or call Kojaya. Miniaba, and numbers no pay a chili 0243 20 12 4 0243 20 12 4 na 0277 46 58 55 0277 46 58 55
Lucky Herbal Hospital was say why lucky 80 numbers no and na yaboba my say go screen so Kofi Ampedwa ye adwuma no e go screen so ya benya bie na afei frɛ wo nana no on fa pen ne paper no metro e ma na enche na me da me ho aba na ma me fa we fa one sana na ko ne me fa ntwa kakra ne say ye ayi Christmas bonus ye cho bia de wa be ba lucky Herbal Hospital bia na de eche ne say wo ba wo folder untua scan untua lab oba ko physio ye be massage o fine bibia kan wondro ne ade hu nyina ye 300 Ghana nkofo gu hopa bebre ya nda na jo nda wia de oba ye de ho bia 300 Ghana ni ba bia asa enti bomodin tu anamon bra mentwentwa won na ase se etwam a 1st January ya wie. Okay. And it yan sabi. Okay, I don't know. It's the how be a Mr. Bora Lucky Herbal Hospital. As I said, you obey no 300 Ghana, 3 million say